Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba Ahikai 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba Ahikai 93.3 FM. Saba Adia baako e wo Bible mo na eso Nyankopon ani eyo Hini David David ade oyeye no meme kra ye me fe ene ne de we he emfa ho ne ahode
And it said the Nyankopon peja King David. Bible say atade na wo hye na wo de kɔ sare ne so. Atade no na no wo hye na wo de kɔkɔhwɛ ne papa enwan. Sa atade ni David ampanwu. Woni mi ni oyeye. Opɛ dan bi ɛna wo de sa atade ne de sinsen mu. Sɛne ɛbɛyɛ ɛbɛkae no na ma na hunu baabi a wo hyɛ ase free ye na awurade apagya ne de na duru baabi a waduro. In fact, so we are sa eboa wo ɛkae wo ɛma hunu sɛ na we yesumina so ade bi ɛna awurade pagya wo ɛde wa beduru baabi a ɔde waduro. Ɛyɛ na ɛtɔ da bi a enipa bi nti ase die nti a the first 30 minutes of this show ɛyɛ na me bodam de ma awurade ne bebre nti ase because ɛtɔ da bi na me teme dem wo ho na me bu nkompon ko hɛ machi a na me hwɛ baabi a na me wo tie yɛyɛ kwa de etiri yeye yenya suku papa asase ne koye ke ade bi anya yase asase wo sa brabase na ɛyɛ dedede na ebeduru baabi ne bebu agu bibi anya yasa sa brabo no ɛna yɛyɛ de asase o asase na ɛde because na papa wo sika enti papa yɛ na adwene se wo bɛhwɛ ne ma enti papa ne yɛ asase kama afei kwan so ene ko jigu ye abrantie bi din o si ajiegu enti ekwan so ene jigu ye afeni ye ni etutu aka ye nsem ye tu ye ni ento ba biara eni da so asan onipa o si nkete senko o pa brabo papa de amamo no ena ajiegu no afeni mu aye din o tu ani a ento ba biara Anka mimi kurasini mobroni sumina so ade bi anka me kura anka ha ka me bepeden wa ha dabio anka sa wo ba betena konwa kase ate sei mu na wo be command anopa no na anka me ka me peden wa ha yesi animdifo nsalai no obi amfa ne certificate emra metira nsa ne yafo na dwuma mu a anka me bepeden wa ha ayo binye bida no ya de se ni ya ni monya minyana nka dipa bi atemasem America na se no ma hunu suma awurade sombo se awurade ka se ane a omo pa wo nkosi nkonya omo pa wo nkotena ase no omo nka cha wo ho se nyankopon se ane na emo mo se da bi obi beka jo se who born dog enti se sumina so ade oni pa na nida so ni mimu na eye yense ejigu wa kwan so no enya de anke yebetimi akoye nim eka binom nko a ewa abusua ni mu no tie ye wo zongo ye ka se zongo a zongo mu ni ye wo ye mo amuni mo nkran no o kon kran sukura zongo sukura hono mo ni ye wo ye so imagine say ya wo zongo mu anopai minka sentia zongo for but me pesa woti zongo abrabo no zongo life me pesa woti ase kakra na sabo abu zongo kra de wo mo ho na residential udru sukura zongo no sampa wadu sukura zongo sasa e wona obi amfa boga nya so anyo ina obere se de mrante na ni eden ho na tramado abai ye ribi wi ye shibi na ya wo wato sa situation yi mu na along the way abrabo na bu akam senka wurade amamu a aka sa bere nka me toge ka metna ha yi na ka benya kwan kra betna hampo
Yesu ayebi. Yesu ayebi. Yesu ayebi. Yesu ayebi. Yesu ayebi. Yesu ayebi. Ah. Sidara. No, yeah, this anything anymore. Aba. Shiba. La. Mimi makame die. Makame bi ana me wo. Na awurade atam me. Hwe eto da bi ohu. O de me ka kire wo. One day me do be nante wo mabrabo mu. Sane be ya me kase nyankopon wo ye na nadoye wo ho a wo beti ase. Ebi amwa sabra bwase kama na mu ode na fa aduru baabi na bua kam na wasam soa mu nkuku ne mu nkaka nyina akotena kurase akurase akane ani ho awurade adane nioma anopai mema kame de na won so de ye den sa wo be kai de a ene kai na fa so aseda fa ma awurade sa awurade ayebi Bible say awurade ani so wo mo a oye biribi ma wo mo kai na we ya maka media kire wa no pai na ma say gina so apagya awurade din no minim sa fei de awurade be san apagya me kese pa no de me be kobbo sa so anopai. I want you also just to appreciate the fact that God has been grateful. God has been so good to you. So appreciate that fact. And I know David Yebi. And it's Abraba me boy. Adia ba kwa media come home say. Eya urade emma menkai minchi. Eya urade ma menkai baby a watam me free. Na wasase esiesie me no awurade ma menkai akura biase o ewura mutu kane ani ho bedi banchampesi kura ngonka ho hwe enye bete sa wate I don't see the asida be mo susu nyankopon Mayen kwa homa ne somra Papa oti en kan ma good morning. Good morning. Apo mboko de ngame adom wada roma saying na ewie mbo brebe ye ne yo mami chia wo tefu ni na ewie mbo brebe no yem fancy northern portions of the country. Storm be a move fi Niger eba ye sub-region ha nti city anapaya 7 a.m. ya kwa akodu be 11 near bit to say wali na brongo bole yempi tamale enen empate mo on be nsu anapay eno achi ne ewia na bebo ama ewi mo so no ka kodina 32 degrees Celsius as it was a coastal street na nesempo anu fiti aflau yetina be fa sugan kope eba tema adan Cape Coast akra de sopon takwane ne empate mo no anapay nso no be pete kakra ewi ne be yiniti ama ewi mo so ka kodina 31 degrees Celsius afi eba inland areas no na meche Kintampo Obuase Sefibe Kwai Kumase Bono Teshima ne empate mo no ebiumbe kusu anapay iwi anabebo ama ewi mo so ka kodina 33 degrees Celsius mi amabobodi nso no nso ensheda ento wasa miano na se oba eastern block no na meka koforu asamankese batebi aboabo akimodan asane batebi akroso ne nempate mo no anapaya ekona nso no be pete bo mia bi bebia popo ne kwai wo no nso be pete wo
said that and yet in Bibri. Emma, if we are never bought a maybe most of 31 degrees Celsius. Okay, Papa, my nasi be any best baby. You, all right, and it's any papa ni na kwatwetwe nkomo se ne ne wiem bobrebe ko e na odi aman no. Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba and 93.3 FM. Intano Prime Media Sidade Mo Susu Nyankopon. Na kai na sene so se dwumadie ye Maakye live on Ahenkai 93.3 FM. Yesin konya free side break up him se non dube ball. And Samonia ACC wo Ghana. And I de Ebremo. And Untiano pray. And someone SCC a dosso. Yabahania di numun commodity mamo. Poultry farmers de to a buying him so sre. Feed I am the mawomo and cocono. I buy non subsidize. Send your beya ne bobe cofem. No swear to me a Toby Bree, na production and so I couldn't anymore. Ghana Education Service Ministry of Education. How many other francophone countries, you know? More as in sign crata how much I said. Compulsory studying of French. Our schools are who do anymore. And I would die at the police diary at the Bebremo. I was showing it so. Into way and the become home. Yeah, the Bremo. Shaba, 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 Shaba. And you wait, dear, me, no, yeah, this anything anymore. No, yeah, this anything anymore. Na ena sambeni ya dinam. And then you didn't say, oh my Ghana, and raise up the foundation of the old age. Ghana raise up the aged old foundations. Hey, bro, for Mamin Chum Fanchro. On my biara enipa enyini wo man ni mu. Yeah, from say senior citizens, you know. On my biara ni senior citizens. One share wo mu yie sa o man enko nanim. Ano pay obofo a odi nyame asem ni se men kan kire Ghana fo mpanimfo. Say mpanimfo a wo man mo from senior citizens, you know. Mama mani nko mo ho, mama mani enko mo ho. Ya maame no mo mrewa ene ye papa no mo nkro enkwakra no mo ma mwani enko wo mo ho. I was here taking very good care of them. Eya ne ya wo se oba Ghana ha obi nyinia na afei ye de baye akata no ho. Obi nyia ye so na wanyenyenyenye de oyebefo. Ene nyame bofo a wodi na semba ye se men kan kire Ghana fo enya Ghana fo nko a wo wutie me wo abiriwa wo fie wo akwakora wo fie enyini e wo Ghana ha no ye de ye kirekire enyini mu se enyini eye musuo ye kirekire enyini mu se enyini ye bayie na wanyini
da so te ho ena nkwala ewu fa ne ho bra madam on onu nyi ne nko fa duro num nko ne ho ana I don't get you. Oman biara omo mani nko the old age people for ne ho no sa oman ne nko nanim. Enti se wo ye oman na empanimfo e wo oman ni mu omo wani nko mpanimfo no ho a me pa cha oman ne nko nanim. Oman na enko nanim. Yebetimi ato V8 akese se ne omgusu omotototo no yebetimi ato V8 wo wiase nyina dem se mpanimfo a wo oman ni mu no yam ye ne yanko omo ho a oman no enko nanim. Nta no pai nyame bofo baaye no o kasa fa mpanimfo a ongani afi e wo Ghana ha e wo yabusua nim eya ne ya were ho se sikafo bebra ba Ghana obehunu na oye show ti se me die yi obesi asore da ye wo wiase nyina nanso so na busuafo ankasa ebre omfo mo ho anopai nyame asem se me nka nkere wo se sa show no ne niema na woye ni nyina na enko ba bia sa woye show wa bonten na wo maame tifie o papa tifie na se kom de no a tie bible se me nka nkere wa no pai se sa show na woye ni nhira nim nyankopon ni nye ho na ni nye ho wo ya me aboye nsema ma okeke nyankopon se na ni nye ho me nka nkere wa no pai enti se ya wo se ukosi asore dan because asore dan de wusi a nyame dan ne wasi a nyankopon se obetimi asi asore dan de ewiase godu nyinara e de akatakata ho se mo amama ni ankom panimfu e wo man ni mo ho a mo amama ni ankom panimfu e wo abusua ni mu nkwakora ne mrewa na e wo abusua ni mo amama ni ankom ho na panimfu yi di yawo a tie nyankopon se enhyira ni ne yawo ye nim nti mo amutie me won kran mo wa aburokyire na mo maame ne mo won kurase mo papa ne mo won kurase a mo yi mani ama wo mo no mesram anopai mo ma hu hia mo ma ehun ehia mo Bible ne saying Isaiah 58 mom Isaiah 58 yemie ni sisi ya Isaiah 58 ye kan e de free 7 to 12 iti mba cho unsu bie ne yenko onipa da sani biara abrewa bi woni fie abrewa ne betimi aye wo nana abrewa ne betimi aye o maame o papa maame bibiara whatever owo fie ne de oye obusuani Bible semin kan kire safo yi enano pay say obetimi asi wiase dan nyina me aboye nsem ama ubetimi ato wiase kan nyina me aboye nsem ama ubetimi aye free senior high school nyina me aboye nsem ama nanso so mere we wo man ni mu no ma mani anko wo mo ho a nyankopon se me kan kire mo anopai se no me no mo Isaiah 58 ye kan free 7 no asem na nkasa de wo 12 but me pese ye chance ye free 7 no to ho ase o say is it not to deal thy bread to the hungry and that thou bring the poor that are cast out to thy house? When thou seest the naked, thou cover him, and that thou hide not thyself thy own flesh. E dey granted thou ya. Yet Ghana go for bro for thou. Anyway, him fa. 8 no. Or say then shall die unyate die bia nja say wo utie me anopai eye me ameka say then shall die lights break forth as the morning and thine health shall spring forth speedily and thy righteousness shall go before thee and the glory of the Lord shall be thy reward. Then shalt thou call and the Lord shall answer. Enti say one ma wani an company mfo ne ho one nwene won ho oman yesi yakwa fa bibi dia ba yesi a livelihood empower den utwa ne tie yesi friend lip
ene leap yi adane kokofun borobo leap esen kede ba be boa mmerewa ne nkwakora omo aye mmere ayesen kede be boa wo mo no kakra bi ayede boa mmerewa ne nkwakora wo man Ghana mu ha no nso no amanyofo ya tie simu a wo masan agidi omo chede ma wo mo ho muntie Bible no na no payi Nyankopon se yenka nkere mo mpanimfo no free Ghana president so ekosi the last person wo man yi mu na je se busuan so ho asem ne ye kan mmerewa ne nkwakora ne wo mabusuan ni mu no mu fie ho no mo wani nko mo ho sanse wa wani ankwa abrewa no ho wa wani ankwa kwakora ne ho a obebo wiase mpa ye nyina wa we nyame wontie verse 10 no and if thou draw out thy soul to the hungry and satisfy the afflicted soul, then shall thy lights rise in obscurity, and thy darkness be as the noonday. 11. And the Lord shall guide thee. Enti die Nyankopon keka kire nyina osese ye yam yani company mfo ho na omo adua ne die beye ye ndia wo mo ntare hye behia yen abrabo mo bo behia yen eto da bia o ben abrewa bi na hwe atade ntoma efura no na ne matenkan bi ti aburukyire na obi amua no a odwene ho se ei na den enemre wa na me kama wo mo me kama nkwakora no because hon konkron no se eno ne yenka Nyankopon ya adom ochena won konkron se na odi we aba no san fa foforo fa bra emrewa ne nkwakora ene ye hu omunei bra no omoye mmerante ne mabawa no dwuma be no oni di ye de ma omuma eno nso so ochena modi we aba yi momfa no nso mra because abrewa bi wono mo aka ne ntuma ba ko pe enye se ne manitiri mu odin o abraba wono no boye no eso ensesa ene wo je se obeka ya maka wa hada sa ade a wo bedua no eno a na ebe fifiri aso no wadi subi nti na de honkonkon se ye nkama mo nti ye kama mo and the Lord shall guide thee continually and satisfy thy soul in drought and make fat thy bones and thou shalt be like a watered garden and like a spring of water whose waters fail not. Osino be ense dua esi asubonten ho a na haban empoda si yam yani company mfo e wo man ho o my Ghana be me yani akoye mpanimfo ho na intervention bi e ba be boa mmerewa ne nkwakora no ye mfa nye NDC ye mfa nye MPP a o my Ghana be di ye verse 12 no na twatfo o say and they that shall be of thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of the path to dwell in. And that King James what the brofo about. Now so ye chechiri nyina mu a. Nye Bible e ka kosi ne se. Moma ye ni enkompanimfo e wo man yi ho. So we call US, China cry example. China and I must study about. So we call China. I be say mmerwa ne nkwakra na wo China no ya employ wom. Tie. Mmerwa ne nkwakra no ya fa wom adwuma ma yetu om ka bosumi bia. We bisa say adwuma be na om ye. Ne dia no say ya fa wom so om nye spies. Omo inspire enkrofo a omo ne nam kronim brono ne so te say bia community no we maboabo ha no ba bia abrewa ne te ba bia akwakra ne te no ya fa ne say ono onye ho adwuma. Osori a on pe baabi nyina na on tu nani nhwemu a hwe wo mo a omu ni nkrata because so obi ni nkrata no won nante a okọ akra no ahwe nachi okọ akra no ahwe benkum okọ akra no ahwe nifa omu nsan and serve as security e o community no omu wo mu no China okọ ho no mo adwuma mu die no enti senka Ghana ha yanso so ye be adopt ye mmerewa ne ye nkwakora yi ne afom adwuma me nim so mutumi nya adwumaden na emom se wo sori abom pempen wo baabi a wone de se nya adwumaden den bia ne yam ye ni akom ho atuo ka bosumi bia anka o my Ghana ne ye be bia be yi Bible sanka nyame be ye yense dua esi asubonten ho ana haban empoda anopai awurade enka ye mpanimfo na koma na wo munyai $28 million ya de kwakoto VAT no abetwi ni pum wo man mu no wo munyai no wo onchu o madwene fansi niema bi so wo man Ghana mu ha sanse wo man na ebre e basa awurade
ɔbɛyɛ ɔman no sɛ dua a esi asubɔnten ho awurade asɛm ɔde ba anenie me mete am twerɛ bible da yi sɛ ebia bɛka kyerɛ me sɛ me kenkan de firi me tirim ana wo bie wo bible no ne me kenkan n'anim ansa awurade adom nya kɛse mfa ma yɛn ni mobro hu ntɔ yɛn so na ɔman yɛn akoma sɛ impo emerewa ne nkwakora itama no yɛ mmabaawa a na wɔn gyina so no ɔmo yɛ yɛn bɔne a awurade miɛmfa nkyɛ wɔn ɛndra na yɛ world forgiveness day awurade miɛmfa obi abɔde mfa nkyɛ no na nadom no so mfa ma yɛn adom ne nti amen. Enti yaba sorry so near the sports ɛde ababeto adwumadie ne so de ama wɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo ma yɛn kɔmbra ne abeto adwumadie ne so I ain't got sports. I ain't got